Na yɛyi no, na wɔ berɛ a wɔno na ɛte adwa mu di dwumadie no ho kyeame yɛ Nana Ama McBrown Agyeman. Na wɔne sinitwafoɔ ne afefɛfoɔ hyiaeɛ ɛna ano Memeneda wɔ dwumadie no so na wɔbisa wɔn sɛ ɛdeɛ paa na wɔn susu sɛ sini adwuma wɔ Kumase no ama agu ne nkyerɛmu a wɔnom de maeɛ no yɛnkɔtie bi. United Showbiz yɛ anigyedeɛ nkɔmmɔtwetwe dwumadie a ɛkɔ so Memeneda biara wɔ UTV so, na Nana Ama McBrown, wɔno na ɛdi dwumadie yi ho kyeame Memeneda biara no nnɔnkron berɛ mu, mekyerɛ 9 PM, ɛkɔ so nam so ma wɔde topic baako si wɔn ani so di ho abooboo. Na n'ano Memeneda yi ɛkɔɔ soɔ no, deɛ wɔhwɛɛ ho asɛm kaeɛ yɛ sinitwa adwuma a ɛwɔ Kumase no tebea sesei ɛwɔ mu ne mpɛnpɛnsoɔ a wɔde rekɔ. Ɛno nti nnipa atitiriw atitiriw bi a wɔwɔ Kumawood mu no, Wɔba bɛpue mu wɔ dwumadie no ase a producers, actors ne directors ahodoɔ no ara bi ka ho a wɔnam so didii ho abooboo hwɛɛ kwan a wɔbɛfa so atumi aboa ama Kumawood no atumi akɔ so afa ne ntoma pa afira. Yɛntie nsɛm ahodoɔ no bi a wɔde too dwa. Saa berɛ no even producer yɛ adwuma a wotumi sɛ n'ahokeka no wɔ soro. Ɔyɛ ne script a wohu sɛ sei, ɔyɛ wei a wotumi hu sɛ sei. Ɛnnɛ yi the way a nneɛma akɔyɛ no, producer a ɛfa artist koraa a ɔdwene ho. Mpo nsuo koraa a ɔbɛtɔ ama artist anom no, ɛyɛ problem. Deɛ ɛma adwuma no ba fam wɔ me m'akwan mu no, ɛkɔ ɛnam decoder, decoder a ɛbaeɛ a afei ɛduu baabi no yɛato yɛ yɛ decks akyene na akɔyɛ decoders nko ara na yɛretɔ, yɛrehwɛ. Ɛno ka ho na adwuma no guiɛ. Ɛbɛduruu baabi nso no, na afei na akɔdane soaps yi wɔ TV so asɛ aborɔfo na ɛka twii no. Those days no ah wobɛyɛ aware sɛ before sɛ yɛbɛkɔ location anaa yɛbɛyɛ casting koraa no, you go for an audition. Okay, wobɛyɛ wobɛkɔ audition no na script no deɛ yɛde ama wo a yɛse translate bra Twi no, wo continuity person no bɛ make sure sɛ woka what is in the script. Nti the guideline is was there na wo follow. But ɛnɛ no ɛnte saa. Ɛno akyi na wɔsan kasa fa nhyehyɛ ahodoɔ a wɔsusu sɛ yɛde gu fam a ɛbɛtumi aboa acting industry a ɛwɔ ɔman Ghana mu ne titiriw deɛ ɛwɔ Kumasi no mu. Yɛnyɛ movies a ɛbɛ ɛbɛkyerɛ mmɔfra adeɛ, movies a ɛɛ obi ɛnte Twi, obi mfiri Ghana na ɔhwɛ a obɛtumi ate biribi ase ɛwɔ Ghana ha, movies a ɛbɛtumi across boundaries. Mmara yɛ adeɛ a ɛyɛ important. Even obia fie koraa no woanhyɛ mmara wɔ fie hɔ koraa no a nnoɔma sɛe. Tie asɛm a meka yi o. Parliament a yɛka ho asɛm yi, hwan na ɛka kyerɛ wo sɛ parliament hɔ dwo? Ɛhɔ nnwo. But mmara wɔ hɔ. Mmara wɔ hɔ. Mmara no, wɔdi mmara no nso so. Yɛdi mmara so. Yeah. Ɛna obi koraa bɛtumi ahu Nana Ama Mabran wɔ set so, obɛtumi akasa deɛ ɔpɛ biara. Director no koraa nsa mpam no, wobɛkɔ mu na ne mpena no no. Yɛhia mmara wɔ adwuma because Kwaku Manu wogyaa me a, Sɛbi mayɛ sɛ mayɛ sɛ odwan na sɛ woka me so abaa. Nti monka yɛ so aba o tom na moagya ayɛ dodo.